Ora for me that say. Me that say am bi mra, me mo abraw. Waje bi so ahene wa. Wo mi ache. Odi fa kwesi atwi. Ya me kan se onyuma do so awoye ni nyina. Ora for awo hwe me. Papa bi na talk car. No tire ni se police ni obi gina me kwasea. Ena police ni gina no. O gina no ti asmo kan yo. No ka che papa ne se wan ko pipadi na mfiri animu a eda me hu machew. Okọ no kọtworo dada no. Enti odifo akwese atwa hu mi ache no ensesa dada na. So ada se. Na me pese me che wade bi. Abrochirefo a mo hwe me mesra mo. Mo amaboa ma yesi aso dan. Adum pempe so si mesra mo. 26 of November. Ye keka ensase akopin kunwa, ceiling fan, air conditions. Any paint. Ne have paint dan na madana efe. Mesra. Muni mu yedada, enye nne. Enye nne. Wa hwe me a ohum mi ache na won teme nka. Enyina no. Eye nwuma bi a ye di no underground. Anche hwe attention TV anim. Ebeba mo fiefie mu. Nyama hinta. Ebeba digital life. A wo kwa obi hu yen. Orafo ma menchira wo se be ma akoti sika ye oba ho ade. Na wo se okukuduro. Oba so ati ase ma ba abaye ne de na oti ase se den atopa be koso. Siao. Oba wati ase ma be ma wa no den atopa be koso. Na atopa be koso so de o ye den a aware no so be koso. Obi se me ti papa nka che na eye den na odi ne ho asisa. Orofo sabi onyansafo ene ye de ade gya. Yesuma banyansani yesuma bakwasea. Excuse me. Masrese nyamotre. Na di attention TV achi. Odifo akwasi atweme da so ho. Back to back. Bere me ho ate na we de me bie kwan bi ama. Orofo sani etie bia Yesu do no dome so. Aya hwe nipa. Si nipa bo abrabum na ne tam so a no kwa ya mema ne hawo. Abo preko ana ne birisa nsema ame ade ne ko obi afum ne mako ni ade aye sai nyama saa. Osu nyina ba wano be tenti ebe keka obagi ba bi ade be wura. Ye onipa bi wo ha won abo abrabum a omba wa hwe ase. Menu aya ati ase na monko wate. Kiasi. No. Asasi su ya kwa mienu. Ya narrow way and broad way. The way to the narrow way. I want a lady kwam. Mama no social media so nipa bebre obi a kire dro bia na o de be den. Wo be kire. Sankrofu ya beguma ye be den me hu papa. Ne ye hu bone. Ani nti ana to me boase ense me to me boase na mu nsa abone yefo ni nyina free system nu wo adwuma sefo na free system nu adwuma hyehefo free system nu enti ne me de ade bi be che kwa hwade cameraman fa mani pa nyina hu fa ye wade ase ye frɛ ne aya ewo abedua ho obaga se we de se ate abre but unim aya yiye we unim ni yiye enti me be ma the one of the keys bia me ma obebre ebi beka se papa we de edigu abeso e de ma opemfo ma ne wo e ma no ho ye fe aye no kore ebi beka se papa we de yetimi yam e ma koda sabi asoro bia chiriti no e de wo fra e ma no nom e ma no sa yade ne eden efri ni tirim koda bi wo no da osimoto buru asoro bin na achitiri no ye de ayai e na frɛ wo obi so beka se papa we de enim ne dada
yɛde adeɛ friend folder water kora fra haban no ɛposa okura mu ɛni dware entafoɔ nti enim dada nemo baako a wonnim no ɛna me bɛkyerɛ mu ɛnɛ wobɛhu sɛ nipa nsa ɛnɛ anakaka agye wo nsa bɔ so wo a wohwɛ me no wo a wohwɛ me no ɛnɛ anakaka agye wo nsa bɔ so kaka agye wo nsa bɔ so ɛnɛ nipa chotiu mo special wa yɛn kan dɔko ɔmo bɔ wura nyinaa sɛ excuse me say ɛyɛ adwuma o nso hwɛ adi udam yɛ baba bi na ɔsɛ sɛ ɔkɔ na sɛ yɛ kya asra wɔ mpoano anyim yɛ so bɔ wura wu ampa ɛna wobɛyɛ nipa a wobɛdi ni wobɛtuma kɔ nipa ma yɛ bɔ wura yɛ ma men bebre bɔ wura wu a sɛ nya artificial na bubu abutubutu so a anka yɛ enya akɔnɔ kaka nti wo sɛ wo bia nkwan na ehyi na de ahyem Oba grabeto oba michiao uko Kumasi program 24 programming o say all the people say speak English na over uka bro fu be pa o say O24 your majesty without you we are nothing oba bro fu do O24 I will use my face to go everywhere to campaign and support your program. Over, I feel you. Over, I check you. Over, I dig you. I mean, that one for Gratomra about our express consultant. I already a manone, I quit to Manaya Mere, Naya Kono, Naya romantic, Naya attractive. Me pacho batapa express consultant omonoma ene good screen na se e twaguru me pacho fa from batapa consultant omoma ni petu kwan boko me pacho tie mi o frɛ Ghana line na won sanka me pacho frɛ abrochi na ma no because ni odi hu dwuma no so wa abrochi ma mu fa na frɛ no na awurade bi hyiraw na wa hwɛ ma wakodu abrochi ma nya dwuma ye boko ɛdɛn ene ese na tie ade ba ko aye be de e wo batampa express consultant so se ombibia eye moto me bacho yegwe na kaka aye bebre nsa ntuma hia no no wa hye bɔwere artificial o ba hia no bɔwere ni nyina abubu akɔhiem no de mensa kaka ni apro kane no se kaka ya wa na de akɔhye baabi ene enti sabio obi zo di fa kwase twi wa wo hwɛ mi o tie ni ye papa ma feel dodo ukɔhye he ana me bɔ adwuma na me dua ba yere me ye afuo me dua ba nchi ntina me bɔ adwuma I'm telling you ne aba kansa papa aya de minim se ya de ate eka ho tieniye edi pija ye dwadie fufuro no we ne edi gina se edwadie mo amodwa no su nyina enkoso obi ato a empagya ye de atatuntum 7 atakoko 7 ne de akaye ho ne abo amana wo fam ye de nyama bi aka ho ne de agina market no amani pa bam abeto ade ene abaye die. Let's move on. Obi bia wo hwa mi akaka ya wonsa me pa toto bo ase na minya time ma transna ma kyerɛkyerɛ me pa fa aye kakafo na me kayo fa ya yadwi ba ko nso bo yadwin free mu me pa tamaye na tigu aboso na yam me pa o ko fa ye na me pa wuni ani ntina wuni mu habanti fa ni de ma haban no you remember bo me pa tie me for coins 5% or 10% to twina benase na kasa se aya kaka ya mensa akumi bo biwere na emu misre me pa me kire betmeja de ba ko because the paponi for na doso etime sasa be for di for question telephone number 0543 419160 obasa for next line 0553 401462 Frodi for question anasa hwe screen naso no ene e won nice so no ma no me pa me da asafo ye
God's Revelation Ministry ewo Ablekuma Agape William Street e ba to tie me odifo me pa cho me tenase eye da brada eye mpaibo ye wada napa me wo ho me wa so fie fafo na frem so odifo me nsa nyina kaka je me nsa boso me pa cho tie o enye kaka nko o me pa cho bi wa ne nsam ehwane te senia ye dia kaja ye toto aponche nan no na ne issue na yiyi no obi a ne 19 apapai ya odi shenso ma na odi sikan wan se ne ya wa wele e pa cho onyame fam so ache wade fa adwene fra na ya ma ne mfe fra mi uso di focus aka de ba ko pe me nchira fa kan na fa to nsa no so odi to so a wa che 20-30 minutes aba pai oui 20-30 minutes aba pai ya chichire boa ye be hunti ya pa ye be hunti adanse ye wo ho na me ba to tie frodi fokosie ntwina me kire kwa wo susura 19 nu aye kuma mame me pa to bi 19 ti beshito ebi 19 eti beshit ebi 19 ti beshit ebi bawre ti beshit ewu orofo frem na me mo na faye enye dantan sika ba no obi se mada meda metise me ba ekem frame aye e ba titi ye di odi apa ebe ka ho ne haba ba ko ne yakabo e pa choti ye nyamo ne ya body po e okujam ne de asen akwala ne dem 7 days pe etu atwa orofo me kana makane sen chichire boy na tu ana mo ba hwodi fo akosentwi e wa asafoye God's Revelation Ministry as a general overseer as a odifo back to back nanti asie ni nyansa onyame de adom me pa chotie ba bi mi ansa pa ne ye tito Yesu di kan ye o se bra wo kuro no mu a kuro ne senke no na papa ni ti atosubi so ada wo kuro no me pa chotie eho ye ba kan asem later with the grace and the favor na that time ekoso na ni pa hia Yesu ni grace no after the next place no chikopa no kono fa ho na bad eho because no agi iso nsira ekwan mu no tamabo to ho no de ni titu so. That's a mystery. It's a see ye I was in Yakopon in when the children sabo for sane me pato another place say ukwa na do tia to sumi so. That's a comfortable. Our God is comfortable blessings, Father. Woda na dwuna woda sumi so no wada so ufuo so na obamafo bi ebo ho ban. The third place, the ninth place here said something identity ko to Delilah so. Enti na ayimfa na wuti eda. Ayimfa na odifo ben na wuti ene wo do ho ato no so. Mame osiye ni nua na ba ne fa na ha ne nsayare o pese o hu se akikire bo be paganti me pa cha o me kire wade bia kan free of charge kopa ya na pe sugar me se den pe sugar posa aya ne fra wo se adwuma me tim no me kwa ya ma me probation na pe beans ba ko 21 frodi for kwesientwi mama o de aya ne beans na wafa no e de ade bia gusu adua no ahamache 1 o'clock me pa cho o boss ntimi nka so ma promotion da obema promotion because o deserve why you ma 30 years baby a woda na ho na woda odofo meeting e de odi focus mp back to back ni papa me ahwe me ahun sanchira ne ani onyam ahye wurade Yesu Kristo tumi ne ahoden oni pa bi ntumi sisa tumi ne ahoden ne da odi fo me da so tiase Matia for me chidi fo nyina montam kutu mun sore ya amumra Yesu ade ye nkyerɛkyerɛ ne yempagya
no nyame ebema nunyam aikese ya to aduro anase agudie wo papa fie ana pese opija me pacho aya ne adwaye chi ya dware gu fam no me pacho nkotwa moja bia o adware achechere ya dware gu fam no ye de ka aya ho ne ye de pese fitami no aka ho ne de aye ade wo fam ho me pacho abekire ba bia gold no wona be stop no ya tamwa de ama ho ompe wi na pede me di onifu akwese Antwi back to back and then she show na mu me kire na sunsun Onyankopon de adua me mu ena obi bisa se odifo yare yi utumi sa utumi bibia e dey new secret the secret ni aje nkwanye Onyankopon no ono no ama me ni bia ni nyansa ni tumi ni ahoden ena me kasa di tiase ebom mu ase kasa pa asafu Yehowa waye bi ni ameka se ni chodromo ofe kodon ofe no ofe tutubile matfe mo no ofe o minda boshi inyami me game incheme omanye ablaw me di obi bia asumdwe ni tumi ni ahoden e de mano ni ameka ne se onyame bambo onyame tumi enka no me ni chia kasia ma samanka si mi pom ohene ana me chia won kwaso piao me da se Yesu ama obesan hia me e wo nature inhira ene bambo enye odia ni ameka ne se odifu akwese Antwi frame na hade aya ya di gari a ya chi ya bi atuku nkoda ho ya friend gari bo se edidan ho bebre se ya friend tomatoes bi friend se gari e bi friend se heat rush e bi friend uraromia se heat rush uraromia it se brofo no you know wa una mi chei ya di aya fra ni ya jam gari a yedi e de fra haban we esra koda na sa heat rush ni na any tomatoes ne guru ni na beko umpe una pedai me pacho tiu akwese Antwi ena me kwa sunsu me di bi ba na me di bi chaw hwe mi video enkohwe to kese wo social media enkohwe sebi obi di vibrator a ne ba bi eni wo mu ton enkohwe no mesrew ekwa mienu ne de tia asase so ekwa mienu ne de ko heaven fa papa no fa kwa yenya na kodu so asudwe na njira wo tie ne ye frodi fa ko Antwi na me awurade mfa me so no nya okese wate na awurade be hirawo awurade be yiwhi emfa data enhwe nufu kase enne ma na wusem pe nufu ti osrawo so na be social media wo hwe no anya ndia o pressure be koso fa hwe di fa ko Antwi data fa hwe me fa hwe nature na wo hwe me a wo betimi ya bo bi o tie chi wo fi na chi akwala ade ato no so no wo frɛ me mɛkyerɛ wo na ade bɛka ya ho na wo de apagya no wate na awurade ahyirawo me di kyakwa awurade de adom ma me fa bi nkyɛw na ye kese e wo nyunyamu ne fa hodie mu hwade emfa data enkohwe to kese eto no ye di truba ye di kwai ye di jai nan na emu hwodi fa kwese Antwi nature hour ebeboa awurade hyira onye okese me da se makraw bye bye.